Na epiti ye de kokko eburo sam akwele sam ana ye de ye Boy munyina kwaba enda so yasana ehia biem bosumi we ne de toso aduonu mienu ye de se mwase se eda no ye na ahema no da enne na ahema no no atete ho nuane ama ye hunu se de tete ho no ete ene se de ne ba nyina ate kane no na ye didi yie nanso nda bibi nti enne obi di apeprensa obi di ehuo obi di ofam obi di akapintin nuane ne nyina asofo ba ebinum kura se ya baifo nuane nda ye hia nanom na ahema no mo ye aduan da bia me ka kire se me ahema no mo hia ya na omudin die ana mpese o ma na ebo miden edi kofi ka na ma wada ma me wakwa aba me pa cho me jo aha ye Nyansapo so na ma me pa cho udin me pa cho ye fra me oba pani obokuya aflakoma a me firi asante achim Dwansa me pa cho me gina ho ma Dwansa man he ne hema di Dwansa ye o man hema atena ye me pa cho me ye Dwansa man hi ni fahema na ye se ye be ye apiti ene ofam eti me pa cho me ne wo mu di kan aba apiti no ana ye to ewo me nsa nifa so ahai na apiti ye de kokko eburo sam akwele sam ana ye de amaku na ma to boase Apiti no ye de body abre ye de ebro sam ebro no ya po ho ana me pa cho de bi ye po ho na ya yam ni sam no ti se de ka kwele no aha ana enwo ana kakaduro ameko hwentia wo jene sa na emai ana ye de fra hwentia no oyade bi a wo wade mu a eye ba wo ma ne do so wade mu a na ye nwon eti enam sa de we de ye mfa hwentia enye eti ye di akakaduro jene ana ameko ana ye yam ne ye de afra kokko no na ye de ngono aguso na wa start se otete egu anwono mu na odi guja so se de ye tutun na madama o kan wono mu ebinum behu na ye no eye ahaban kane tete ho no enu ne de ton mo e de ton wache by ade we ne de ye ntimi fa woroba se de ne ye use woroba na ye de ye no we de to woroba mu a entimi emfa enti anwono mo anase bode ahaban ankasa ana ye de etoton apiti no eti ebabe no obedandan no oja ne so sa eja no wase no na odandan no na etoton enti ebabe no na ayi shape no ye free ho no apiti no ye de ahaban no bi bode ahaban ni bi asamo ase kokko no a ye de ye apiti no enu a ye de ye ofam no na enu a ye de ye ofam no eso so ye kakra ewo mu ne se ye de amako kakaduro jende no ene nwo no enso na ye de efra sa apiti no na apiti no ede no de ye ti ni nyina gu ade ba akum eti we na esija so no ensuo gu ase se de be ye a na ma ye se de wo ma so no na menhwe ensuo egu ase esa se eye bebo ma ensuo no egu ase no ehuro no na ebe no enti na ye digya ni bi nso egu soro eti ase de no ebe no na esoro de no nso ebe eti bedu se ensuo na wase ni nyina ba wie no ensuo ni nyina ba wie flase na start se edodo eti edodo no na esoro de no nso edodo se de ebebe no na shape no ayi na madama aduane we Dwansafo nko a na edi ana obi adi me pa cho aduane we obi atimidi aduane we ye ton ye kuro mo ba ho a Mrs. Pani na eye a nde na djuma oye buru fie be bebre na djuma oye ni da bia na anopa sa me obeba Dwansa na watoto na egusu se ya ye kwafuo mu na ye toko obi tifie a
na woto na odi kofie no akodi eti eno de yeye na ofa ma na de wo first no na ye wo ayi wo ho a ne ye titi gumu na chansen te se pano ye de to pano nketwa na wom na yaye ba se we no yaye ni sei no wo yi to ho a na watwitwa ba se we ne ton no nse da nye ayi se epitini de ye ton a de bia wo badwansa de bia wo badwansa bia age kwasi ada na hima mabusa se aduane we mukro mu ho ana ye de no se da bibia di bi na me ba nipa bibre se bia abofra adantemo oba panyin bema panyin etimidi me pa chow aduane bia amekwo na ye ka no eno so saa eti akwala akura hye wachi a obetimi abubi ahye ne nsa na odi bibia nimpani di akwala di obema di oba di enchiri hwe Ebuja for the munyina ase aka hyem se ne de ekoso ha se bia de bebre mu ye fi ha se ni akoba bi for be hu se na aguna hema wo ho ye ko ni ato no nso ni enu no nso akwa akodi nkomo aha na ma mitede a me pa cho hu se ase aha obia ayusu kropot ba ye nko aya soja yes de enti ama ye ya soja no epiti no toto wo kropot so a emfinfin nko a na beben okay virus we egu anu ni nyina enti eja no efa anu ni nyina enti order ne no na emfinfin de no ekwa no na emfinfin de no na ekwa no na chese enu nti ana ama ye nko a ya soja ewa ha the best traditions goes on the bushia for yes sorry if ya say ni akoba bi foforo de be koso bia ye de bremo aha Nyansapo da bia meka jose yesane ne badwemba titi obi kire titi obi ka biden ya de kofi kakari Edenti ne ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kroni mu a wase wadoresa tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makodi ebrensi am wa otua ne nsem mojabumonim hu duanani wie klaman wo ye sofo okra wo nye ye bi tonte ye no sane ye fa Nyansapo abone ntaka na mane yekese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa da woro ma ntuma ye fe ni din de sein ni din de obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam tefafam ne honhon hia na amerika sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi akyede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya